court bomb me ne wafaka. Na mo si ahun for the day. Court je patama wo. Enti sika almost me no kwantria. Saa so ne so almost so ntria ma. Case na ye dean or House of Chiefs no. No omo nka ho. E na omo nso claim ne say omo nim several say yama judgment bi. Nti omo ne de o convict omo a enye yi. Nti omo no de omo nko. But Kokubonso ne adehye hene ne de they've been convicted of criminal contempt. Fiena ngotwini no yedi kan hyase wo Kwahu traditional council for me ensa netra so ba ko pe ni bua ma me say kwan ofa so be di akonwa amfa mamre ne amane kwan tinka menko na menko fa mamre ne amane kwan na minsimi so say the kamia yesa ahensem no tra na etre na kwa na ekoso say nananom atran kwanya wo ewo Kwahu Pepease na sebe won so o ahensem no kakakudru mu ewo National House of Chiefs as asem ne dey kan call Regional House of Chiefs mo mutena so kan and kan na wie ka amaka na only asem no kodan court nso so amaka na afio mo sade asem no e de kodan sebe so sebe nyato eye National House of Chiefs and National House of Chiefs ebua say sebe eye Pepease hema kunti hema ene won aka na sebe amamani amani mu no mo ho kwan say omo esi hene wo Pepease no omo na sebe so sebe nyato akonya no omo ho tumi se wo musi hene na no na sebe kunti hema sebe eye oba apanya na so hema wo Pepease wo kan ye Pepease ho abakosem no wo kire say omo ye bretufo na no omo ne sebe bretufo a sebe omo free ayase no na won so eka ho bi na won de ebra won eduru ahensan no amampon ede won ni ekire etififemu no omo kan amampon ho na nankomo ne mamponfo ne ko na so so omo eduru jamaase na bre ato nti won ye omo adwen so mbesa san won achi na won do wani akire ba bi foforo ampa omo san won achi enom do mani ekire eye Kwahu nti Kwahu mu ho no bebe mbeduru bia no no mahu sebe ebi mo di kandada aba bebo omo sesen enu nti omo koya eno mo koduru bia sebe na pepie na edoso ewo ho ena omo kopie due ba ko bi eno ne dua santa no ena sebe omo bo omo sesen wase sabro mu duru ho no na ye pebrem na pebrem nso so no me no mi na say ya tena kwaye macha no so yenim say eye dua pepie no say eduru pebrem a na haban ni nyina so pro nemum santa de dua santa de ya na entesa eno to hono mudi kan kwatena ya omobo omo sesen a sebi enam so ansa na echiri no eye ahoho no mu bia na ebusua no mu bi no ebeka won enam zempanyi omunyansa no omunim de emu no no omunyina so yebretufo ni to omo omunyina hyenso de a omo de be hye wo mo ho nso a be ma omada nso ewo sebi won ene adehye na eye bretufo adehye no won entamu eno nte eye sara ena sebi onye kopem say be mfie wotwene a eye wo hene a sese on na heme kire se enye wono na sebi won de ne bedi ade na watutu ntuma ahye ne chacha wo kire se ono na sebi wo ye Pepease ehene eye Kwahu Pepease hene wontimi enam biem asem no mo de asem no court no court ahye se o ma mfa mara kwan so ena wo hene ne de bedi ade eno nti no contempt ache no woni kantu no ho ade so ansa na de aka bia nso so aba na ehu nkyeremu na se de court si kyere ne nsem no mo menkotie na ahema emra yo abusia fa motimenka menana no makonwa ye di fi adanse ayase ene bae na menana ana mi great grandmother chem ne se ni okko bra wo mu fi ada ayase a ye besi akomampon no odu jama sene ne mankoye na esenka wo sai wa cheso wo sai an niye nti wo di wani e kire Kwahu emema ne di animu a wo ba Kwahu ebi bedu ebi amedu ene keseboafo
akwa jam fia ba ko imposo onu ye friend bi tebire enu dure titwetri ena na nampa ditri adu amudi amantri no setem no ni ntini ye friend nampa ditri wom ena esi mu a wom fa be panase ebedu dure bi ase fijama ase efa mu a besi eye twinrase odu twinrase no on abenti omhome enye kwan ayedi da krucha odi wira mu na bebre kosi se won bedu twinrase omhome no hu se ehofo na womo badu ye ho no so eye dua aye friend of twinrodua ase no ombon sesie eno enti ene ye friend of twinrodua ase womo di ho na kakra na ne womo kɔ ha to wodi wani kire benkum fam se onna mu abesi obo ne nipa ho omedu bo me kakra ho en price kakra ho famu abesi abitifi ne kakra ho obi akwa no abone sesi enti udu an watwem kosi se mbedu Pepease odu ho ndie won famu ahu se nipa mewo tinese mu epe ba bitra o santa dua biase ena menanano ewron batakari saye sanse ni ho nyina ya Pepea so obi anim se eko abronya na openisia ni wira nyina apro o santa dua ni kuto ena ni wira empro ye ho en omudi won sesiesie omtra ho na kakra to omko ahayo no aba abehome kenya na mane ya ho ne oninu amba ni bife kumase abechiko kosi se kakra abusuafo ni beto won na esanse wa be ka ne ho na wa bra ho asenti won beche won feso sa na wo Pepease nipa ba ko yesisam enti obia na obi ntine bone kosi se owura yi ba ya wodi papa mu abeto Pepease mo nyina nim ti abusua di ka beto ni won nua no bi aye sosromansa betu ompai so omso de sosromansa edua ade ye won symbol achei ebi bae na ni nyina 20 ano ye nanan na mo nyansa so obi obeba no Pepease mai dika chia mo nyina wo Yesu di mo me de mo nyina ase mo mpaibo mo di time achi ene me wa sani ame wo yi ana ne madui dedi kai efie nwatwini a wo wura yi e ba se Pepease hene a meni mabusua obi anim no hwe meni mo wura yi a me wofa ne ware ne nuaba en mami hu onye busuani sani ayi nyina ayi ni mo ne nkama ne kwachiri efie na nwatwini no yedi kan hya ase wo Kwahu traditional council ayemfomiensa ne traso ba ko pe ni bua ma me se ekwan ofa so be di akonwa no amfa mamre ne amane ekwan tinka menko na menko fa mamre ne amane ekwan na minsimi enu twemu na mekokoya api ewo kufodua eno so ahemfomiensa ne traso enu de omo support ni Kwahu etwero ye no ase no so no mfoa na me medi asemadifo anya me de intidam de bedam monzo mo nyina monzo adawma om kan say wom etwa de di ba ni so dia na meteme ho ase anyi te ma me de ba National House of Chiefs eye kumase peniampa na wotwini asem no yebu ame ebiem se me na kunyane ye media de hye ne so yen ya de hye yes antasi bretu abusua ti mitumi ekokosi mehene emu ena nteme ho ase kakra aba nanso enya de also de beko Supreme Court maye ready
Nyankopɔn no di m'akyi fi Pepease anaa Kwahu Kofodua ebedu ha no so ɔno akasa basa ndi mmɛkɔ Supreme Court yɛ ɛnokorɛ da no so me manfo mu nyinaa behu yɛ nokorɛ da ebi hɔ nso a Nyankopɔn adawroma ebu ama me a meyi me hina kyerɛ mɛde ka de me hina akɔkye akronti aso ne mu mede no bɛkyerɛ Pepease man na kɔsodwuma na buntudwuma ɛsɛ yɛ wɔ Pepease mo amunim mfie kwatwini ne Pepease atete apansam no mo ahu ne nyinaa na me de ani amepɛ ne sɛ nyinaa bɛka bom yɛde ɔdɔ ne atumi agyina ne akyekyere Pepease banifo bu bebi sɛ akyea ne mu yi ɛsɛ abɛbu nyinaa ɛti nyinaa bɛsom ne apagya Pepease asi yi san sɛ Pepease yɛ kuro yɛni baabi afa ɛno nti mommoa me paibom yɛntumi nyɛ hyɛbrade di anuonyam yɛbra ne nsɛm yi kɔ so mfie nwɔtwene mini bebree sɛ metia bi na aso akɔne abadie nti ebi nso betia me deɛ ame srem sɛ momfa nkyɛ awurade amfa nkyɛ me nso so bi tia me na aso a me de kyɛ awurade saa na me de kyɛ mo nso ensɛm a sɛ bi ɔhene a ɔwɔ Pepease a na ayema ne nkonyasofo no mu bi ɛkyerɛ sɛ wɔnyɛ hene na wɔamfa mmara ne amanneɛ kwan so amana mede hene san sɛ wɔnyɛ gyehyeɛ no yɛtie wɔ no so ensɛm no nso mmra Adaro for High Court to the court yanko baby e kan hin Yeah. nti ahinsɛm bie wɔ mu court ne ho kwa nti obi entum adeɛ so montie ni obi entum adeɛ so sɛ kɔ High Court yanko Chieftaincy Court citizen for focus on BC. Sabra crown so near the yet. Yet you don't mean me what you may take a see a parlor. Right. Let me see. Man, make me good deal. And they ask him the sex. As a set. One more. A dear court, a dear court, what has a much less say. Or Tiasi. Don't prove. Our man is you see him when we improve. Fear. Yes, he had it. You want many more factor. I see I hear for the only young fool. No great true do us and I'm in a mocha. Yeah, Barbara, basically, I'm not too fierce to be young. What did you be asked? Of answer, minimum unity in fierce on fierce. 14. Nanso, minimum DNT and different nim no crena or castle. Enti, the Aku really said, Yaboyaka, Yamia down my car was ye. To more many of a cat. Now, we will see a new for the day. Court to Jim Patama. Sika, almost a minute of a triam. Sounds in this almost soon triama. Ah, Wahina fufure nsɛm nso ne yakwakotie di aba no na nsɛm bɛn na court enzo so ɛka na court so nkyere mu no sɛ ne sitie asɛm na applicant nana dutu edubaye no wagye atum sɛ
respondent no when di nhyehyɛ ana judgment a National House of Chiefs my so iti ena yɛ kase court no actually dey be ana nanso aka sɛ obema no punishment iti no say o man 14 days na onko no anko yɛ the House of Chiefs case onye no the oye ya enye na yɛ say onjai no onko yɛ no ndisu no fie kunya no so na ehu se waye ansa na aba 14 days after abegit sentence into the court in the kind nyina since I can say the convicting I can say be punish the boy in contempt. Very, very comprehensive judgment. The court ya ne say Kwahu bonsu no so yo hinu ene the so-called addition hinu omo the court na convict woman of criminal contempt. Contempt ni yetu yewo civil contempt ni yewo criminal contempt na per our laws no so obia no ya convicted for criminal offense no edudi ade enye yi per our laws edudi ade a enye yi meanwhile no me opinion there Kwahu bonsu ntimi mfre no ho so yo hini bi because he has been convicted by a court of competent jurisdiction of criminal contempt. That is the High Court 7 of Kumasi. But was it 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, and 8th? No? Case na ye dean or House of Chiefs. No one can home. And now, almost who claim they say, woman nim separate say, Yama judgment to be into woman there or convicted woman in ye ye into woman there or monko. But Kwahu bonsu ne adishia hinene they've been convicted of criminal contempt and walk out. Nampacho cost say na ye de two omo. Cost no cramming kai. Ya na me no madwini ni sa ne ma no so. Se wa hwe me a all kind judgment ni nyina na metie no kom so. Ba bia me kasa ya ne se nka yemfa sa nipa no mienu. Yemfa mo nko prison. So no munsu anyansa o man kasa no munsu anyansa o mienu o munsu anyansa na fe enye adesuade ma the rest of the country say will be the two mission and sem so ye ne awopa there is always the court ebetimi atwena so and that is what happened today. What it means is that osei bonsu so called installation ni na ye nyina no anya adwuma. Advice adbema omwa hwe muma ye nimra so me ye lawyer ni yase ne den ni nyina no me no mintie bi if we say enye ho ne me filled your courtroom na me ne judge kasa na mo nso lawyer nso ne judge kasa na judge na make up ne mind what you say entisie nyina ye di mra so a ebe mo man no mu aju say from and I can't judge and say justice is the last bastion of democracy. Ye kwa ye be nyina no. Ye confident so be ntimi nya ye because ye nim say emra ye adwuma. Na emra no na so be edi so. Into back court na say chieftaincy tribunal say wonye wo hene a no agye atum say wonye wo hene. Oba ya appeal a obi amfa ho so obi ansura appeal. No akwa ye wo appeal. Ni aba Supreme Court. Now, wontimi mfa mranche won sem say must step it down. Monsa nominate me. Na mo mfa me ntena pake mu na me nkomra ne ade. You can't do that. You can't do that because that is against the law. Thank you very much. You're welcome. And some name and sending in any aquacuti at the abano. You go to bed in some minute. The better for me for Pepease who in an so. Yet about have a summer. Meeting at the mammy for the trade and ponyanko ponya to my wisha, Macram.